omo matutu gold na mo se omo nyezika sisi dan to cars ni ade a omo se yenja omo na asante hene omo ne face no daache omo mba gold ni etunsu Arefo amohwe frɛ chichi ne menche ye ma munyina atena se ne makwa abadom ba Nyansapo kasamfonyiri so Nyansapo gye so fama mbabia wo bia eni di kwa se ye sane no badwemba ekwan so sane a ye sane nyina eye eniema nananom sebe woroma kyekyere ne Nyansakwa so eni ye kan se Nyansapo na sesebe se ye kyekyere ade Nyansapo ekwan so a gye se obi o ye badwemba enu nti ye se bodem ni bopa bodem ni sane eti yen na ye madwemba no ye ne ye betena se ne ne nimdifo so wutim bobe no munim de nso no wo maboaye na afi ye sane mu ye de agu na ya hwefo a mo hwefre chichi ne menche mo nyina mo hu sese no enema bebre na ekoso na enne mesani asuo pamu konfo panyina okom no konfo jewu wono na mene ne ehia a yesa bedi nkomo we kan am say nimpre no so a meme mum de mene ne di nkomo wo Nyansapo kasamfoni so ye ne wo videos bebre nenne no abusua ma say nya kwanya bi ma mene betwe nkomo ma menko na menkoma esopemu konfo akwaba nana memo akwaba be Nyansapo so Josu abisi na wo mpom ti say oh twedi ampo na asuma dawo ma me ho ye pa e dana no mase mene nana wo ntokwa nenya ha ne ye bekono yewi ye bekono backstage o ma sha ase kura mene ne kon dadadada bi mu oden enti se de nana de ato dwa no twedi ampon ya na ye me de se abre bia ho nana no makonfo odi nkomo a wo mu ame ehunu se wo mu gidi se bibi wo soro ena bibi nso ewo fom ha ena mu didi dwuma nti wo so twedi ampon nana no nti no ne ho ye na no ye de enti nenne asuo pemu konfo ya twe no ne ndina betena ha no eye niema bebre ne be ka bomu se enya asem ketwa nipa bi pese wo mu sai asanteman so no mo ne asante ekokon denso asante kotoko se wo se wo ne be di kon de a ene na wa ye krado se wo de uti ene beje akyerema ewo ho eti ye bebo nkomo na nsem a etwetwa guo no yese no ye di ho nkomo afei ye beko na yesa ahwe kakra nyame yadoma odwura afasha ebeba so ye bebo ho nkomo ne ye bisa na kakra wo ho ebiem ye behwe karamse a ekoso ene ade ansa wono ankasa no ebi to na su a wokom no ne ade ti wenyina ka ho ene ye bebo no tofua na afei wosane mu na ode amaye nana mamensa mu akwa babiem Josu wadaroma ye sha sesese na ye nibre esem so pa nya asem keto akra sanse nipa bi pese wo mu swai ekon wa asanteman so na nya asanteman so kekese ne oda asanteman no ano oti okruwie ni obrawie ni okrawie ngoma so santimeru Otumfuo se tutu mama ni branyum bie ni emfanhye ase wo so ntorwa ne kakra mame shijama no na ubaka se shiti me kakra ansa na afi no yenhye ase osi sansan nkruma oi osi yenhwai osi edi enti na yenhwai osi misache Otumfuo se tu ma mam de nche me na bon ma nya jama we na mono oya sama TV o dade em na kru nchen osi samerekuo okode oya okode kore bisia motu an nsem mujabu enti no enya ade a se bi betimage ni nsem ade rekupe afi ni nsa ena de wo kan ayi eye sa nana matwa ade ato ena asante ye wade nananom nsuwansuwa ne abosum de asan wa asante mamu omu de omutumi eka bomu ade tumi baako ade ko wura asante he nsam ai sini naso a wote so nti enya ade a ipa da sene bia se oya asante ni so ofiri he se ye wura odi na chi beka fo mama na yi ene na nanom so ni ho nti ye wura de oyopun so okona ni mu akopim se twedi ampon na we bie kwan se wo wie sawo so ba ko biem kan kuya kuya damna mwe waya dio kuya asante na ya dio kuya damna mo waya dio ye gedi agoro kuya damna mwe waya dio kuya nananom aye dio kuya damna mo nananom aye bi
Nkuyae no eye nananom kotia nananom kotia omo ya abofo omo na keka omo hu bo mu eduru baabi omo ka bo mu asabe agi asante esi ho nti omo ye bi nti nananom kuya omo boa ma nananom atimi enya baabi pa agina nti nipa bia ni asase so o se asante de obetuma tu yesisa na ode achi aka fom enya adwuma Appiah we ayanwum grant ye kan se aho na ahye duru ho no eso pemfo be wo ne tete ho no ne nsu guru nkakra no tie nyina nsu ye ahye ase egugu ye nkakra nyansapo a ye besani mu na afi ye nhye ase ne nsem no ye ntoto mubọ na nase bomb topa ye grenade na afi ono so ncheche asema na mi gina wa ho na wo hye ase ne so na afi me bisawo enti na ye se de wo kan yie no mi bisa se sesabi ko obi swai santeman so e ma ne koka santehene kan sikadwa mo nananom a mo komunsu ahodo moti ahodo nua nhoma ene ne kekeka ho no eya na nananom di kayi masotre ma mo eti ana se je se ye de tomani mansa na mahu o da bi awon se ebre bia akomfo bia okomakom kan no da boni beduru a obeyi Appiah no oyi Appiah oyi firi soro asala de abofom esoro na oyi firi no e kire se yedi kan bom Appiah sira ahoden ne nkwama yewura asante hene ibi se me konfo geometinete titenanim gu ase a ebi kame ena Otumfuo se etutu sebe anim gu ase ka no me kwa nkobi me kokura beka se han mo hene kura na sebe mpradwiasa enim agu ase no e kame me fari mpo iti konfo bia o wa asantemam na sade se obo yewura asante hene ho ban iti obo ban na nya wo nipadua na obo ban ye sunsun na asi usu a wo de ye adwuma no ena ebo yewura ho ban iti sa ukom na wa nsrem Appiah ne ahoden ne nkwa animonyam amfa ma yewura animonyam mpo wo konfo mpo enka mpo ena wakọ anim wa asantemam ha okay sa uti ho na yemfa ne se nensama aba yesi benadentwibo sia kwa santemantam jomtendi ni MPP amanyuko they kan say yesi san say yesheda enya asemfua no yie enya nyina so a yebetimi akase asem no nie nanso me ne mo kase nkrata akọ nananom na aso a maburo ne adwadifo ma bi e kire se sebi owura no kasa na wokan no eye kase fi eburo kasa eni kwa se wode na fe ebe ba opemso so tinka no omo ntwene ho kura ma ne ntwene ho kane yankese yentwi osu emfiri asante bibia ye eye ho ewa se moti sebi obi agina ho atimi anya akoduru so akansem bi so saa e de afa santeman ho a ase komfo no sei na ye yo meme de bia no Appiah megina masuom ene mabofo a eye nkotia twedi ampode o mama me am didi dwuma Appiah meboa ne se nipa boni ni sefo konkonsani anmaya a wose sebe mpraduasa enunguase enka yewura asante hene Otumfuo se editu ebi nka no na ebi nka bosom na ebi nka me konfo je wodi se nipa koro no ene ananom nindi desa asante fo nsagu obewu awiewu ne de kuntunkuri ne kobna kodene yi me ebre bia me yi Appiah bia no nkonya me wura fi se onu nti na meti asante nsuwansuwa bia wa asante bia konfo bi oda no a wokom bia no sabe Otumfuo ne ekoma no eti se obi se obetu nususa ana obi se ono na ye bema ono na ye sabe mpradu so wanya sika ebro yewura so nti wonfa ni die enibu emfa ma no a nananom etimi ni di ebi se ono na mo hwe ye a ebuo ani die mu no omo de tumi ni hye ne nsa ma ne tena ho a ye nti na omo de ma no je wo se wo ye panyina wo ye akwara wo sika wo ti se ye wo so okoto no na de buo ni ani die ema no je wonfa ma no na wo ye wo se wa pese wo de wa adwen eye bibi na won soso no ubenya nimdie bi ne ye kasa won soso watima ayese ya nananom ma kwan ma saade no kura mpo no ensi na omuni ho okay mami emsa nyina so dem bisa se eja santem hiniti na mo asantem ema enti se bibi eka santen na santen entoma ete akoko bi ne a ebi akamo asem bi base ya na ye ntemo nka se yesi konfu bi asori ama asem bi beto odwa se freedom ahene totobo ba santimem ha ne ade yenti nananom akomfo nka se bia ye ne aya antwe ampa mu sei de bia ye misama ama mo ankyere mutumi a yenti se okomfo bia ba bontene ebeka bibi na wode aboa akonkode ne kono nye kane agyan ne asekan ne etu ede kono
na akoye nchiremu ene anu ya ade na ya na Ghana fo bi se omudi mo ho ya wo tisa obi kasa sai na obeka no de atini se akom na ye kom no ebi betu bi ebi di ka atwa asa na me Komfo je umeba eti se Ghana hanso no se mu se bi a wo ya akora na wo ba na bi enyanam bie wani ema onyansa bi na bi a wonyanim die bi se upie akoka bibi a beboa oman no na beboa asante a wo se nipa ne ya tu susa ne ya fa wotan eti me Komfo je se me hu bibi saa me de anya ade a me pie na ma be kana fidie so se ebi ade se ni ade se na emo me wo mpa ye bi a wo se me boa na ma boa ma Nananom na ani suo no wo se aye adwuma ebi se bra me ka se bi a COVID-19 ba no me to ma asu pa mu wi tu na nim ya frɛ ne mpo me panimfo frɛ no asem o ka kye o mo ne se saa yare ya mo se eba no eba so ebi ma asante na be eba na nya Ghana ha na eba na abrofo no mo de o mo nim die bi ebe ye ne o ma bi wo oman mu nti na o mo se yare bi sei na eba di o ka yan so na ya no kre because COVID-19 no si atwa so nipa wu ebra na emba so nipa wu dada enso omo fa kwan bi so be ko hospital omo se COVID-19 die ene awai so nti e ma ehu se bibi ba na ye to ye Nananom animu a se boni bi musuo bi kura ho a omo timi pagu ma ade no empie na emom no nipa timi ye ade no huhu wanhwe ye abaka se ho eso na eni ho so eti sabe ye wura asante no we se bibi enam ekwan mu na eba na afa ana boni bi enam kwan mu na ebeto na me Komfo gya me hu a enya afi na me bekọ asante ni wo se nana wadaroma Komfo ade a mahu nie nipa se masi akobani akotogu so akotu aduro nu aku na hu ide na ye hu so obi di me ekwa aduro so no ye den eti no na ehwehwe ni makoma na asese na mo de betima ne sese mu se obi etu nususa e wo huhu mu a de mesume ne se de ntina me kom honhom no o se me de me honhom no ebo no ho ban ebo mpaye ma no se de be ya de bia no nipa boni ni na odwe no ho no ana otu nususa no obehu ni bia no aye from obehu ni bia no aye fefefe o se ei akwai o de pa o ana ohini o de pa o ana odihie o de pa na sabe ye wura yi o de pa o so oni na be ma nipa na hunu se sunsum na ne namampa bi se wi odina fa no okwanko so wo aha na ye wura asante hin so woje Nananom di Nananom so wansuo Nananom abosom ojo mu di sabe on tani na chi emfa amomo nti won na chi emfa amomo di edin be won se ubetimi di adwenbone ana se ne mafi bi abata no ho enya ade be makwan na no mekọ manhia na museum wona me wura hoda eti me ne nana atwomahene chidom hene na wo se yanko ho na me wura ho hoda nti edi ka wura baabi na nana prempe the statue nana ewo ho edi ka first one say nana Otumfuo se editu ni asante ma na ewo na esa akọ the second one me wura ho na se de me hu si woso me no sabi akom kan me kura bosom ma me so woso me saada afi me gina na nyina ena wo so mu de me ba outside nti me hu se sabi statue ne ho but hu no ho na nsa na hu no pusu mi no me mu ede ana me mu ofe efi ni me hu nti na hu no me se nti ma me nya gidi o mu se akom na me kwa wo sa me yere me ho na me ye de abosom ne pe na me yesa nsamanfo nyina so beta machi wakofa museum asama benti wase ma ka bibi kitue bi ho be hye obi ankran se wonko ntitru santini Ghana ni ba se onko no nkore ne ekoso no hwe na ba kwasem kakra be hye obi ankran se etwa se okoho me de me hu ni se sa okoho mpo na wo de onu mi se ya kire history wona na mo ya kire history na wo de onu mi se wo kohwe enso bi kura na ha obi da so umpie mfiri wa onko na sa ha no etwa me na meka because sunsum na on ye na prempe no ye Nananom a omutwa asa no omu statue kekelisi wo enso muhum wo museum wo okay sa wo ko uhu fridge na de ma na prempe o de ba nu eda so etwa blog esi wo kama okay tumi wo so won tumi wo Jesus Christ wo bi Jesus Christ ni bi Nananom abosom ne nsamanfo wo man mu ha e wo tumi ba ye nko bebi a Jesus Christ free no mo nche Jesus Christ museum ebi ni ho so nti e wo se ye di ebuo ani ani di se de asante hene waye museum wo kama ogya ne Nananom ne omo gyaye chese wa bon ban yie ma adam bi wo mani gi angasa mani gi papa ina sunsun ni se wura me sa wo so me no ma hu se yes Komfo gya o me kom
Wow. Wahun say yes comfort je or come eno de mi gina ha na sim ani tetebe se duasa maka mesre se unko Asanteman museum hono mu bida bomodin se de comfort je e bredi ka kore ya wodi hu adanse wa ha no wonso be kobi ne wakutie bi ne wahwe bi na waba bedi hu adanse duru ba bi wanhwe ya saa honi na o mayesi wa wanhwe abeka se bi kure nipa wenwu ana abo mu ase na ade nche ma na prempe e koso ne nsampo achia no enye adeketo nti bomodin na unya bi nhwe ya mo aburuchi amuhwe nyina mo ba momodin amombra na emze ye nje kakra bi emze school for say 2 cedis asese na mpanyim for say 5 cedis asese me nse da nim price me ref because me ko ho na ache enti momra na mo mehwe bi enko nana ye change lesson no bese me di nyum bi twam ano nti na me nkame ben ti fanyom no ma me na me change lesson omo pese omo tietie ewu Asante hin anim ewu Otumfuo se tu anim no omo ntie nyum we se adwani me wa beni nana masie wa beni a bramiensie wa adwani mai also the ton sura krokre nana me wa beni obramiensie adwani me wa beni o bramiensie wa adwani mai also the ton sura krokre nana me wa beni o Asantefo wa beni ti so wo se oni e ba be sia bramiensie no also the ton we sura krokre da bi nana wo so ntro wa na fato nyum no ajaye wonu aye Asante hine owonu enu ya ajaye wonu aye obonu aye owonu aye wonu aye obonu aye owonu enu okun aye wonu obonu aye owonu so because enura mi wonura aye ne dipadwen say enuro ye nkabre se me kasa nkabere ye enfa so obi no de ni o ma bi ogugu ni nsa bobo ni nsa bebere se ben sebe ni ade se kasa obi wo nura ikonfo owaduro so aduro ni se nipa de na no beka no ote aban we ya osifa ye se wo de ye na ye adwuma so Otumfuo se dutu owaduro nti de na no beka no ye adwuma ko Nananom nsamanfo suwansuwa abosum ni twedi ampo de tumi na manto waduro na duro no wonye nsebe nkawa ebi akwaje ne baabi na ebo no ho ban ne wo twedi ampo na ne Nananom nsuwansuwa ne abofo ne nsamanfo ina di aduro no awura no ti mo bi nya na adwen se sebe na aduro wo no obeje afini nsema no obese enye adwuma okay abza ehonura mpa ye change lesson na yenkohwe komfo jawu nani abre na suman na bano na wokom no yen rest state da owum no ne hwese sie ya me ne te yi na yento aso ebia na wote ye ka komfo jawu krafo ani so but uhwe enu sesi aba ebemu ohu sima kakra bi yen hwe no na afi yemra wo de hwe ni state a wo akom
mohu muhu state no nani abre na wo akomo dendenden no wono na tie yo pepa power no ni nsire na etu aguru sufie na fanboy o ye fanboy farman ai say what boy is o farman nana ai nanu bi ni mini udi nkomo na nye kura ensuo no ye beto yesuo jewu no asuo pamu fa cheme asuo pamu no na nye ani no ese tia mreche no esa akom ese nkomu na ye de agum na eda honom na eche fo monhwe sansuo no mo de monhwe nsuo no sisi anso na afi no ye ni hu enkomo nana man fofo besramo oyini bia wo kuromu a wotie me no wusuo da kuromu no ono na ye ahomba mbabo soma nyame ade nyama kuro no etimo fa ni die ma musuo ne makonfo a wo kuromu na oman no na tumapa efira na esi a musuo yi ani ye fita o asomo hwe Calamity enti omo se no ye ba no mpo nsu eni enom yetimi num me betina kuroma me nyare da me ko hospital da me yale e be ba nsu me se bi num a na me ho ato me okay me tie me ya me guru me tie ma na me ho ato me obi pa wo a me se nsu ni bi ma no ohu na ye funu so onum bia a che no obeda ase aso ye de ya nsu no ebe ni na nsu ni tumi atima be ya adwuma se ne kane no eti me sira ho obi a o hwe me a sabe wo ni mbie efa de me kan hu bia no wada mo mumwa na Ghana efa de tuma penfira anya nsu da anko no mo se no nsuwa no adoso sika no so mo pere so munya mo fa mo oman no omo fa nya bibia fa mo oman no tumada roma ohini bia na sire ani die mo koto gegu fom wo nsu da okuro mu a sira oni konfo kura gunsa na ofa konfo na sere be ya bibia sie wachi a obetima hunu usa obusa bosom na obakire wo yenise na da tuye odu tuye so ani ngua so mada ebe yankoso ade ama wo na na se de wani asi abri a ene de mani abre papa wo kasa so pamu ne ho aden sunsuma no ase tese ne ma fi asabe enamu etimi ma sunsum ne brasa na e wo kwan be so si ano man ni sei no ono be kase me na me kom no to se me na me ka bibi kire oman no okay ene mo ba me info bane omo fi eti akina biem obi ba no so pa wo na anye ya de nipa me kase konfo je ofa de ne tumi no abrase aso na anya mia me ko ye ma asem me ko no monsa me ko ba akohwie me mo obi aponyi ni sika ni ye na ye de Calamity fo na fi na mo de fa nsuo ni mu no ena bia ama me tumi no akofom eti me se ananom anya sa me de sababu nsuo ni so obi pia obekọ nsuo no so kwa Calamity atwem na be fam bia no ane ye de besi no na anya na mom me ye konfom bebu akuro ma ma se akuro nti me mpese me tonsa abu nsa bone ade ama me man ana se me kuro enu ti na ma ye din a esi na di mani hwa ade no na wasa nyom mienu miensa bi a kire me na duru ani brida se so a enum be pa na motato ema omanfo kromafo ehemfo nananom ene omo aka politicians ehu sampa enum akomfo yi sai ewani nsuo emu de nani abre pa anyuma mi hwa kire oman nie aye pe ya hwe ya pe wa hwe pe wa siri wo oma sante pe wa hwe pe wa siri wo wini o ope wa hwe ope wa hwe pe wa siri wo oma sante pe wa hwe pe wa se wo woni o asopom no odin ne wo shinti oma pe na se no iti so oman no se Calamity no oman ya me di sebe ma no na wa che ni tumi am ya hu se sebe onyansu kutua ne mo hu nyame de bo ma no ono de oban so be bu akuru wa me se akuru na so oman se be se ne dia e no no mom ni kan ensei mo hu nsuo no nana tese nsuo no tese na gather and seal e kan se Calamity ya eno na ema nsuo anase asuo pamu no na ayesa tese etese ekon na wo kon akosi sei oh yesi twedi ampo na nanom abosum se wo kunkupa amudo musunsum ta wachi ma odi nkunimpa so e nkunim bi wo ha wodi a papa nim ni nkunim su bi wo wodi a ya ne nhira wo mu ba nkunim we di nhira wo mpa fi se nananom nim makoma mu ni omunim se me ku a me nkumma ba akofo me nkumma me nku a me kuma oman fi se nsuwansuwa dɔso oman bia mu abofrem area ewo nsuwansuwa atwa ho ahia tepa ewo nsuwa atwa ho ahia kronom wo nsuwa atwa ho ahia bia wonu nsuwa atwa ho ahia ntina konfo
wo ho a bo hu ana nsuo aka konfo we otetena hana hwe mikuro mame ti konfo bia ye konfo a wo se otena se wo de kurom na osom ne man ti mesum abofre manya abofre mu kuna mesum no mesum nkawe man ne asantema nyina iti se mesu a mekom no yesi konfo wo konfo be se pamu konfo no obi a ticket free America ana UK aba me ho se opese obehwe nsuo na mekom no na nsuo pamu si ye nsuo bi ase wo sampo na wo yare na wo dware a yare na te se akura etimi ko etimi free wo ko na nipa ni free abochira aba na nsuo na ni ati ti azi kire nim ani asai na akom na mekom ne sei se mekom nsuo no asumi nsuo na ni asai galam se fu asai nsuo no na mete ho se mekom asuo pamu na sebe mpreduasa nyansa be ne wum ti na etwa se ko be panyin bi amane a onfi mi ti me mekom na wo se mesum ye bibi na kire tumi se asuo pamu wo wampa ti mi mani dwan se asuo pamu metimi metena ho ma nsuo ani nsei isi amanfo nyansuo no okonfo me nyansuo no meto pure water na mde sinioma pure water na mde ye aduane pure water na menom ade ti na wo se basa me betena ho mfie nsuoni wo na manom wa me nyare da makora bia nyare da nti misrawo kire otumi eti afa obonwu ana wo machine gegra omo fa sampo na enye yi na afa de gra wo nyina so machines no if nti si asuo pamu ani ate grobe kama eti ade ba kwa na mesre ne se bia me konfo jawu me yesei e de ya mpanyimfo bi so ate ohini bi ate e wo se e ka mutimi omusu kura timi epushi so de konfo ekura kan ekura na ye nyina nko boa na nka saa bia na mo yesa ye nti omo woni se omu nyai na nka boa oman ni nyina enso wo yesa na yesa fa hotan so e ba sa kura no mehimfo mu mikuro mu ho no kura mpu no na omo ne manya issue bi se nhwe mebetu nhwe ni da omo se na fa me ho bayi so omo ne me nya problem wo ho nhwe na me se me mpene ma nse omo ne me nya problem wo se me na me yahini okuru ma maka nhwe na se omo se na fa me ho bayi enso me nkom se mbekom se de me nkom me penti na me kom because ade ne se ya ese ma me ese comfort wo se kuro nse ya otimbi se me se asuo pamu nse ya pamu comfort e ka ho bi so onti si ade twedi ampon na namunti eni ati ye ka ne se ye ka gadam se ye nim se wo fa oba o man mu a wo mu tu sensase se nsuo mfudie na empo ekoduru akra ye hwe wo mo so no amanyofo edoso pa out tun se ne metwi aka se wo mo ya amanyofo na edoso pa che wo mo maka nyina sanse wo mo na eja ndi turuma ban na wo so ma ban na wo so no wo mo tumi minimwe wo mo no mo tumi na amanyofo se ye nsase se ye nsuo se ye japade ekum mu nipa na wote se manyuni se gina simpie ni apaso na wo kan frani ma asem e de che yewura se na ya na wote ya o sifa no yewudi atini se on se so obi nimu a ana so obi atonka na omba wanim da wanim fali yanku oben wuwi a afeya se won fali obium so on itimi konfo ja metiwe lese bia me chia me oba me nchen foforo so on onime bon oba fele me oba me nchen kura usuro ba me ni kasa edi agoro esere afei omu biem eti de mu ni se mesre yewura nananom yimfo aka wo mpatam ba bi bebre se so obi na adwen se obese obetu sa agala bi se na se beto omanim dia omo mani pakwa ne kwan ebiem yewura tiwe enya asem bia na obete da bi senti ne nkura wodoro nyina wa ahemfo asisi ano enya asem bia na obete so wanko bona mane se sei ina ekoso mikuru ma onte mikuru mo de ekura se me mo me yanko wanko bona mane wonte esuke bia me ko ho a nkadi nsem ebiri ina beba me so nka me mpene mo nse nsuo no so ati ase de eba ne se konfo gina hono nkwa na hwehwe anim ina no nkwa na ukuru nkwa na egalam se fa kwase akọ wo mu tuo mi wu ana me ko amekura be dia manya din ato se ni nsuo na obako ho ntokwa na ekun no enukura be boa manya din e wa asante so on the maker no eti ade a mesire ne se ye nananom hemfo mo de da kuro ano no sebe omo ne yewura na sebe etwasa onni panyin eti se bibi se koso omu bro no so na omu tu anu mo na anye ya
omuntu mi kan bona mane no no so mfa no ho enjim bi na emom na eba na woje envelope na de to nchen round no woje sika osi o wo de mama mi sei achie mu sate na ekoya no mama mi sei a nipa na nya ahode ne agukuduro bi saa bre wonya ni sika wi a obechia wa no dalan krusam V8 mu pa no si fom opa obetima asoma pa obetima fro fon so fe na obechire no ho e de akire se ono a na asase ne bia ebi se wato so won enso wo na asase wo so to me etime adesrede e na mesre info sebi nananom kafra info Ghana ha anasa asante ha so visa asante yensuo nyina sei ofin asei nsuo a eda asante nyina aseye oba antwoma amponua area nsuo nyina wa se nyahini ma no ena asuo paamu so hu ena asua damasu ena so paamu achi sansuo no nko ana ma no krampo ena ya mate senkofo bi so omo de machine na kosi wo se omo tu glamse wo manum mate ena ya mate enso nam se me nkom wo ntimi ka se me na me yenhwe anim ntimi kokon amama no ye wa konfo anya hini wo mo so betimi afight amama no enso omo nka me de me ntimi nkoho so eti ye beti ani na atwomampo ne awe ni nsuo ba kokura ni da ho a eye kama nsuo no so no nyame de tumi wura mu a ebo oman no enso ne ye ye no mo mafirim nsuo ni nyina wo tumi a mo de ebo oman no eti obi bedi bone wo kuro ni mu a oba na adwumbo ne wo tirim a nsuo ni hia no pamo ne firi kuro ni mu enso na me se ye di fi ka ni nsuo no ma e me hia ne pamo no ne odi bone na ba kane no nsuo pie kurom no wonante na nantu nsuo na ntu o be ma na ntu osifo mate gra na na ten kada na nan ewo so mpanyinfo ahwe me nim saa asema make wo de wani ahu bi pen ho me de ma hu bi da wow me ko me hu bi da na tete no so na eta si ba nemre no unhu edi enti na ye hu obi bu ni so de ko nsuo mu garanse fo se nsuo ya se ani ebia ba bi omo de excavator no kura si ye na ho na nsuo no bia na ho na otena age na home ho na ntumi wo de boa oman na ho na oye ne neoma ho huhu mu a wo de boa asanteman eso nam se omo de excavator na gwi ho nti no sama se metena bre de a ene ma menyai asuo mpokwa e wo ba bi eni mena na kom nsuo no me kom ne bi ebre akom ka me no mabusuafo se omo mprema metena na fie na mekotena aba ofrim eyesa anka ba bi na mo mekotena aba ofrim na mines eba ba bi eni ho na asuo mpokwa ne da mine nim mines fo ne atimi atu feeling adia feeling nsuo no ama isi a feeling ye sei iti wana nsuo no ye se sisi a no oma feeling no onye ba bi na osi mi so ye ko eye oje aho ya ojebi ba bi ni anaso be kwa mahini ye ko na himfie na nsuo no si mi so no se oje aho sisi a mines fo no akova mi nsuo no so ma se menye ba bi ni me ma enna oma ine se wate obetu hu anamon bosumi na otwe mienu anamon bi ama awona nsuo no so hwe a ne kwamfo afie badu si fie kakraka bihia 20 bedrooms me na wasan ka metena wono ne nua ba apamo me na ono ne di fie na mahan na wafa fie ni se eya abusua fie timbokwampa ne hwe a ya feeling nsuo wonya ba bi ne man na tina wasan ne wo ba fie ho efie ho so na me na nua ba no so age fie na firi mi nsa wode amahan na de ba ya ne se so osimi so be ka mbaka se me na me ba gi fie ni nti sa na tere odi jabetu fie ho wow itiwe ho a maame na nkase ne da hye first o ho ne gya tono ne mu wom na hye na sosoro fasa so ba mu dum na sa huri akoto da fufuru eden o fie o nyina mu ne o manyina hye abosundan mi enu de egya nko wonderful sisi abusuafo ne se mefa me fie o sen ka mines fo na nko feeling nsuo na ka nsuo de da ne nyiram ne kwayem bo ma feeling na wonya ba bi ne man trentino o si obo so ba fie o sen huhu ma so pia ni so so until nsuo de se o na mo se de galam se be se na you have to do something. You have to call the gods. Ask him or her. Say, I did see never say ye. You better my you free ha. Adam Okotana ha. There be. Chedi ampo de me buy me tina brani. Mr. Sana enye.
ha na metena da bi ebe ye ene munsi dan na munye migina ye wom na mu afi bia muntwa dwan ma me ene na wo hene kro na wokoji iska no wo so be sa ma me na nsa na be se nsuo na wase no be ha asante o munye ne sa nuance ti si mu ade excavator ne si nuance of the excavator ne si ma na omo ya ne se omo ye ye nye ne sa ejasema wo kan me wo ho adansedie a enya asem keto me school me classmate ba ko jaache me nkuro ba ko me free so ma me ntia jaache ba afọ amoate Otumfuo chia me panyi ba afọ amoate me nua pa ne no nana piao na oka kire me ni wonsuo bi de kuro me friend se de nkyemeni na wonu fie ni ben eyepo kwaye pa ne nsuo ni dem ti womu fie no me fan se sikwaye na no saa enne na nsuo no wo mu di fie aye kenye bi akam go ne nkomu binada obabu ne nsa onkom yemfa mpaboa nkom ti kane na nne som oman no yebekonsu a wo ba bedu bi aha tu ba bi edua isi no waro mpaboa na gua na wakosa nsuo no odu wa hyebo bia afi edu ba bi no mu di fi kan de mpaboa komu mu chima na mu kom ni ade na lady no no se wo mada ewuro brem no mo bie o mo mpoma no ti o se kradu o hwe me a obe kansa asem wi school no kan na o se o mo dawa na o mo tese bibi wo so ke na afei ade na ba na abeto empoma num abeka atum kama na afei omo hu se sound na sakọ nti wo se ni papa ne nya akokoduru na odi nani beta empoma num na de odi nani hu ye no be matenten gram bi a esenhwene ebobobo ne nan sesa eni ade ena oba ya obeto pronum ede ma no na se ensuo no enye se odekro num amonom keka mo ye esa abo ne ma ho ban oh mpoma no obi ni ma de kronti mpoma no nsuo no sorry ya obetu mu pen ti we a wo ka se wo de wani ehu bi pen ne bi obi hwe a obeka se Nananom no de me nso me mate me classmate ja chias ma me ken se me bo a obi anim me se oba bi wo abofrem krum wo se anadwo be 1 no sorry so bedwunso na me hye fugu top and down na kurunwu eda me kon na sekan kura me na taseba kura me na me hyeche na me na adafom na me twam wo mu fi no se nananadwo we de o kon fichiu nananadwo we de o kon fichiu eso me na mada wo eso nsuo ne de me manim na twam no nam kurum ho so on ti ekuro na me wom sisi a no abofrem sisi na me nti kuro no di kwa kire animunyama bam kan na nkura ne maye wuwu ni adade na mo mpaye pa me bone amamra ukude bia me yema nsuo ne afi bia mana duane nti ekuro na gina ewuo basabasa ne saa ne ma no eni ho enso abayifu ho mpene saa omuyem mpu a nkameni ho so on eti nsuo ho man mu ha no ebo man no eti yade galamse se omo de a ewo se ebo nsuo na mane se dwumadie se ne ebe se ebedi wo asuya semasi wo mu eti saa na te ye yi wa fi ha otra bra twedi ampa do ma na ye yi wa fi mu ti ye nya ne dan ene saa na te de mo nsi busumfie na mo fa ma me na afi bia no mo ma maduane enam ne me ma entinam ebisa ubu nnua a wo sai ennua ne kwaye no na ewia so so a hye nsuo no nsuo no so sai ewia to so a onya tumi na wia simpo so ote na we see awia mu a ho beto obenya adwun bi adwun onya adwun nwene nyame so di nsuo ne beye omu nyankopon security nsuo bia nyame ho bambofo omu security a ombehwe ye nso so on ne mo bonsam ne de abofo no bayie ene ya bonsam na bayie no wo nwura mu na nipa ko fa bayie de ba fie eti nipa ko fa bayie ne ba fie enti na se bonsam te bonsam no ne nipa so on ahoye asu memu ade asu abewura nipa mu no eye bayie eti bonsam ne nipa ne bonsam bi se nyame to bonsam ne betena nsuom dabi se bonsam ti nsuom de a ene anka obi nko fa nsuo obi nko wi obi ade ma obi fa nsuom ne dua ma ne nkɔkye no anaso bi nkɔsrɛ awo mfi nsuo ma ne nya adwuma anaso sɔfo sɛ won sam te nsuo mu a kasɔfo nkɔgyina nsuo mu sɛ ɔbɔ asu wɔ nsuo na ye kɔsanom sanete so on na saade ne nyinaa ye sɛ ɛwɔ sɛ ya kɔmfo e kɔm nsuo na ɛwɔ sɛ nka kyerɛkyerɛ na Nananom so mo ni bere yes ye kyerɛkyerɛ na nka aboso nso pɛgya ɔmo ho na aboso wɔ asɛm mi sɛ yɛhunu si yɛhuni ateso yɛnte wo kɔmfo na wo kɔm wanyɛ ne ya boso no so ɔnyɛ because we am ye me yo bi wa nye me ya me yo bi o we am ye me yo bi o so se mo ye bia yes ye be mu bi ma nye bia yes ye nye mu bi wow nana tonyo na me hwete metinya wo so a ye awrowa na ye
aye bra na yo awo yesi bra na ye asuo bia de bra na nam asuo bia dwene ne ma ho enti galamsefo beka sa ade enti na nsuo mo se na nsuo so otumi de onkum mo daabi nyame ammo nsuo so mekum nipa okay bo nsuo so mabo nipa ho ban me se bo we obema ho ban na bema na ogbo no ho ban no o ma no ho kwan so betena ba bia adwene ho enti nyame si nsuo mo nipa ho ban na sa mu na ye bo mo ho ban mo sa se me de a ene se matena mba bi afi na ba ifo nyam okay mo a mo bo ho ban se mo se de na ya tena ba bi na mo nso a mo bo ho ban no ene nananom ahemfo ene nananom akomfo a mo kom nsuo no enti mo baanu no se nipa baanu amabom de ede na mo yo ede ma sabi enti me fa nyina enso a ya santahene enti ne nkro ni nyina no wo na hemfo mutuatua ano no ede na mo ye se nananom abosomfo yi poma kwam na bibia to yi a afi enkwa nkomisi se yemure bia fi champi mienu aduonunum no na opemso atwa odwira me de kan a ebia me de mani behweni because omu ye bi ma FC bi ana misha me ante ho asem ba me ba me ni frade pa de ti me hwese beba no mehu na beba bi won me ba bi pa se baso a me ko hobi kodu no beba me ko egbonsan baso a urade kodu de wo so na sa pa na uti ginam na te akonwa no so na wo nwa nana mami misa we bi obi be person ke me bisa ayo na wo wi a honam eye wo sei o bibia anyeme honam anyeme hwe waso ankwadu no atena nkonwa so pa to ase kom yi ayi sa nkonwa nya wo wi a wo feel normal da bibia anyeme nti ya bia wo redi enum akom ne te kwa asem na meka no akom ne te kwa bibia anyem se nti na de bia me sanya hode foforo san de ye akom ne te kwa be 3-5 minutes ne de me hu se me honam enya sisi me wo so ba menya di nsuo kakra bi ketua bi kama no se pe eno anu masa ba back nesa akoye se yayi operation yawo sa apane bi na yetwa ho a wonte no kakra bi menya nsuo nkama no na wo ti wani ba nipa ti biem na wo beti sharpkin kakra no na afi kakra bi na sa akono sa na ade na ye ete kwa ba sesimanum bi no na wo to redi enka be kakra bi na sa akọ kakra bi kama no menya nsuo nkama no be 30 minutes me bere sa akọ me se menya nsuo ketua bi akama no ketua minya de kama no na masaba no ma kodu no uri amoyende kodu ni de oso ano se ono a sa abere no ono atema wa ayaduru se yare bi wo so a udi a efiri so opa wo a udi a unya bi na emu no se ebunu na emmere ya oso a akire de koto ne dem e ma ne bere e wo no ananim kopum se onu abedi na ebesa oh okay okay o ubekona yadi enso na ebi na ho chilemu ye yadi o bekona kwadu no wo ho ba bekona yate afiri na ade no so na ebi na ho de da ho na ye de apro ana ade asɛn kwadu duro no esen ho sa yate adi enso hu se ebi da fom ana asese ma bi ehwane agu fom yadi ne ehwane agu fom ana asese ani bo hu ana enso asa woni dua no so ba de apro de beti ato fom but de abre ne de o meyi adi eso hu se ne hu ene fo ne be yidi ye o se o mo a ne fo a asuma no ana fa na man tudwa ma me na me nko be nim ne me number 0555 5 ne amiensa 78 9960 0555 98 99 78 oh nana wo number na wo bo obi de na de amaye ade aye de mani nye ho wo bo obi number 0345 78 9960 aye frenya fina gina so nana me de komana na asem bia me de me number de me ni secret number okay yes obi papuo ni azan aya no de ni number o secret numbers bibiri and odin samano we so na akondem no akofa we me de me se me am number ano no uhia me afre me e na o frɛ me so afre me video call na hu se me vi se obi de me video ade ni number bi koto ase agege amanfo sika bi adi ma ye me ya no hu ye me ya panti me se o frɛ me a se o wa amono ne ana wo Ghana hampo na ba frɛ me a wo WhatsApp afre me video call na hu se me konfo je na me kasa okay ya na sa ade ni ha me okay nana yeah sorry obutai titiru pa wo ankasa nya santeman de wodi twa odwa na de ade me butai titiru am di twa odwa ne se
me de sra ahoɔden ema Ghana man ne asantema nyina didi kan no mienu ɔmo me mugidie ɔmo asuo pa mu mugidie ne bonsam mugidie no me sra ahoɔden ma ɔmo so ɔmo bibia bɛyɛ nkoso na yayi mpatuwuo patuyare afiri ɔmo akwan mu mienu no de atoso biem sɛ nananom ahom benya aduane adi no mbenyi ɔmo tumi na nyame de ma ɔmo so ɔmo fa mebo ɔman no ɔmo betimi de abo ɔman no fi sɛ wa ma na aduane ani a sabe wo kura mpo sɛ ɔte wona wonidi a ɔn sɛ won feel fine aha te atoso mi ensa no sɛ ɔmo betimi de ɔmo tumi de abo obi fi sɛ day in and day out no nipa bepɛ mmoa ɔmo ho nti wo ma na aduane di a nipa ne ba na ade ayeyi nti ne sɛ bosom ɔnam na odi abo ade nti wo ma ne dwan no so yɛ adwuma. Okay. Abusia we apɔ na me de ama mo amoyɛ twi nsɔhwɛ no wokɔ ne ebisa sɛ odwira ho mfaso a ɛno bi na ama na de ego no ye ka kyɛw sɛ we yɛ negative positive ne yɛ pɛ negative nso a disadvantage a ɛne no wasa adane dane we no we ntwa dwira na de betumi de aba enti ɛno titunti na asanteman ebetwa dwira ya ebetumi aboa ama nneema etimi akɔnkan ɛwɔ hɔ no nana ye sɔre so kra ɛde na obɛka na ye de atu me de ade ba ko a meka ne sɛ akoma ye kom no de konfo bia nim sɛ bedi akra ya bai de konfo bia nim sɛ bɛbɔ twini ma me asa matrasi adwon na akom kura ye se ye hyefa kura ye se ye begura na de asa na ye kɔ behwe adefo nyina behwe nyina ya kristofo omo hu sɛ de ye ne ye nkwase asɛm adan na nka ye nya nkyerɛkyerɛ bi ɛwɔ afahye na se na ye nkyerɛkyerɛ sabe nyansa ebu a wasom de ma nsuwansuwa ne abɔfo ahodo ɛwɔ ɔman mu ha na ye manipa hu sɛ ade wo yɛ a de se ne bɛbrɛ wo ubu nsa na de kotwa nsuo a ka na ubu nsa nkwafuom usafom kwa no so nsuo de da hɔ ubu nsa nkwafuom ɛna obi bu nsa nkwafuom so ɔho ade na nka ye mpɛ afahye na ye hye ne ka enyim da ba ko sɛ ɛna ne ye bodwa akristofo bɛhwɛ mfa nya nkyerɛkyerɛ na nka ye nya asa no bisa asa de bi yɛsa enso saa adwin we konfo je mere koka me ka kura ye mfa nti sanete de me meye bi the next afasha me mehye no mekom kura de ne ye bodwa no me ye nkyerɛkyerɛ the following day se nipa me yensa kura na me mbaba na makoma na makom nana asem we a wakai die mese nananom amwa sentiment manum ade ba ko nsum ni nyina mo nko amudi hu foro no kristofo ye Muslimifo ye esoma aka nyina ye nkyerɛkyerɛ wonte sɛ kristofo sɛ wɔn mo ye crusade abrɛ ɛkwan adwom tronko a ɛne asa wɔn mo preachi no wa kyerɛkyerɛ ne som no senti ɛwɔ de na ase so waka kyerɛ ɔmo sɛ abosonsom ye nkwasa asɛm senti ne ye nkwasa asɛm senti ye nkwasa asɛm ye de ye kwa yesu ye nkoka bibi nkyerɛ ɔmo sɛ abosonsom ye nyansa asɛm ɛno ansa asane ntwa ho na ekukuro na bonsam baba na otikɔ te konwa so na wɔ sɛ kwadu so no na manfo ye na Appiah no nko a ɔmo nya nyansa bia mfiri ye nkyɛn tire be mu ni sɛ ye de ane sɛ de bidie ni hyire fa ye ho nti ye nkwasa asɛm nana so nti me the best start pa ye hwɛ ni mu sɛ obey ɛyɛ nice education a ebetimi amanipa me se me mekom ma obi nka nkyɛ me sɛ ye abrante kama sei pa na o committee sa na ye me ya sɛ adai nyankopɔn na de na bɔfo asane me so sɛ me fa mɛbo ɔman no anti nka nka obi ananim sɛ chimpanzee asuma akrombo mo po obi anu ho tan na abrante kama na o mpɛ o ka se be minu di ngom bisa o bisa se na de na abrante kama pa akom na otwu su ye wo pa kwa bobo wa bobo ta pursuit bi pa na wa rew na edra property so eji amanfo sika kalan ku san kam dem ya munye education eye na ja okay ise ma start YouTube won me ye ne kakran na nu se nipa ntia se wa akire bi se a Christopher no di ka ba ye nkyerɛkyerɛ no kɔ animu gyae nti ye se ye ba ye de no se me ye na nko bi su ye bi na we su ye bi fi se ye was central region for Cape Coast for yi ebonofo we for nti bia na nyi nipa nyina na behwe me de no ko bi su ye bi wa na nko asiso na we ye bi wa na nka asiso ne hu sa konfo krampo mo de no sa nti sa wo ye so ko konfo che ko pem a uti kra ya oya wo sa uti yare na wasama ohwe ya oya ohwe ya oya wo sa yare na wasama onkwe o maka sa nti obi nim okobusu mfi a okope wuo okope yare okope san okope eso nti sa so the thing say oba bi ba me ho one ne maame sa wa ya abortion ne maame so say
Nana me bane fa be mada. Virgin. Asante ga se hwe. Obana yinis abu ayi akoyi yefunagu 3 days ni fe ne bra. Sa omu wura dem ho na hu abortion wo kwan no no ka che ne maame se ne maame nkomra. Eti omu wura ho na aboso ne se wo ene ne nansa. Ina akoyi yinsa egu ye no. Afi no gina ho. Maame se e yakusua. Obi a me so ya virgin. Obi a me nim se wo enka nsuo da. Enso so kwa asore. E de dansuo no nya se nkan. Jesus sentiment so fo so ameka se obai se ne waye. So ba abusumfie no nananom ma ne ehu. So won. Nti o se ye de buo ne de ma ye nsuo nsuwa. Na galamse no gold ne matu de aye yakọ na da akye mu nchiri mma. Omo matutu gold na mo se o manya sika si dan to cars ne ade a omo se ye nja omo na asante hene omo ne face no da akye omo mma. God ni etunsun. Nanaje. Mami mienu bi na me nsore. Dama Swahili dama Swahili dama yes okwa mo fi bo isoko asia iri soko de dama Swahili dama Swahili dama na kwa baby o asia kwa mu na Swahili soko de manusa sio pamudu manusa misufira manusa odonko ni ayadio atutu ye obi wo dama ye odonko ni anumusa o sio pamudu ye obi wo mani wo obi be we fa won bai obi wo mani wo obi be we fa won ba o ni ba ye na owo obi be we fa won ba o ni sife na owo obi be we ye o ni ba ye na owo ye wa se asio na owo dama ye don ko ni anu so ye obi wo ya mdiabo ye ya mdiabo ye ya mdiabo bi sonse ya mdiabo ye ya mdiabo yo ya mdiabo bi sonse o me de twedi ampon sunsun na me de akiri me ndebo nsam sunsun bi achi evise Ghana ha ya bofo nyame de amaye no endi nipa moja nsuo bi organa ha bia na busum bi organa bia na bofo bi organa bia ni hwa edi nipa moja ye ka bofo de ese asore dem ne wo abofo nyina wa busumfie abofo te abutam nsuo enuam ene abofo ye ka busum odi nipa moja ene na outside Ghana Benin ni Nigeria ni Togo eti obi ba kotubusum bo outside Ghana e de ba o mamu ha na saa nipa ne ko no wo se ko fa nipa bra me ko twi nipa moja bra ko twi we bra nya abosom mum nka se konfo na anu bia sama 2 years ni omo ko chi konfo bi wa kra ba bi ye se ko kunkum nipa de ahyehye abosum vie ye kan news se konfo pie nu Ghana ha no ma okum nipa e bia na ofi Nigeria na Benin na obetena o man mu ha na o ye saa de nti o se ye no ma konfo mpanimfo mo di ka twa sansa ne ye nkora ne ye ba no mo ye mmara bi se obi ye konfo o man mu ha ye wo se hwehwe mu hu bosom kura okom ansa ne yama na kwa aba pia enu nti wo kan Samuel ngoma na mo da mo nkọ kenkan mo be hu se ebra ohene so na okone kon a etwato a wone ne mba Barnabas ne wo mo ka ho nyina wo mkokoko wuye no se mi Sunday school teacher ngu kwasi adade a okọ oba bia na obosediem ho ema oba no eyi esumasem kire no obomu ehui se ekon na wo kọ no okwa a emfa nkonimdie mre no nti ebeya a wonyae oya asobra chi a wokoye no munyina munimdie eto no ewo ho nti ye bosediem ye ko odinimfo ho ye ko odiifo bi ho na wabosediem ni ebisa ana ebisa no enye ne ena ehye ase a efriye fa wugidie na menso memfa mgidie ye nyina ye mfa gidie na emum no mamma ye nkasa emfentia obia edie wose yenya ni nyina ne mum ne nyini na twabere no du a wono abetwa de ope no na number no bi twato kra na mensore eme number no ye 0555 78 99 60 Bible na say o se yema ne nyina mbo mu nyini se nkramu
ene Kristo mmani nyina okono ko bisa se na afui se die niema ne si efifi wo mu ne ye hu aburo ne ye hu akọ pene se afi bia ko na wie yanko nipa da sani wo ye oba wo ye be mo ka be pa abo adwan ne watwa e de abo afade ma no sao de nyame pe no okay ya konfo afi bia duro etwadwan daboni bia so etwadwan ma yabofo e yabosom afi bia so ne ye hyefa ye de manyankopon enu ti na ya ne ka se twedi amune akonfo nche wu okwedi amune akonfo nche wu da ma bofra na yare o mido jama opanyin na yare mido otwedi amune akonfo nche wu kire se konfo bia kom gikra age oman iti wo se me fan se nipa be 100 na me be kom nipa be 100 na mage o mokra firi abaifo nsam a so ho me nkwa no so te ezi konfo bu onyina che o hwe no husu ye o nipa dodo se no se o mo yale so ho eti no bible woni na wanante nipa na twroe so obma busu mfie a obeto akua basi wa akua ba nipa na yeye se the bible nipa na twro no so ni na wanante na mu abofo na aboso ne de omo ye hu ma wonfo wani ehu omo enso omo si nipa so ema ono kasa de se de me ne wo kasa no ye mu Jesus Christ na mo de omo ato no so no wasi sofo bi so da because obiti asore dem we bi kra na ye okofie bibi kwoto na manawu enso sada no Jesus intimi si sofo no so meka nche ne say na beto nipa asem asiwe enso konfufie bibi besi a busu ni timi si from say hey ena akoso amansa wanye se ya say na eba ana Jesus the entisa eti esom no odwa atwa no afi bia nipa bia se ike twadwan ade pata ye bone esre nkwa ne de munyam fi twedi ampon ho de dwan so ye twa nketwa ne ye twa ne nsuo nti nkramofuo so omoye bi afi bi omu twadwan de to mu twadwan omu twa gu wiem anya fom no mu twadi honhom be na edi ahonhom be na nkramofuo twadwan no mu di eya abofo akura yi aya abosom na asase ya na edi enso mu ya mu twa omu se omu de ama Allah so me twadwan ya edi gu nsuo ma na edi gu efom a me de ama Allah kura na bi ontike akanya mesom ne de a enanka eya abosomsom ne nkramosom enanka eye genuine Christopher de monka ho kobroni ni Bible ne baaye no no mbe yi nkyerɛkyerɛ ni se wan kyerɛkyerɛ nsɛm ewom enti kyerɛkyerɛ ni o kyerɛkyerɛ nsɛm o Bible mu no o kyerɛkyerɛ wi ase dikoto nsuo no ti saa dikoto nsuo no mu no enye sika ye de kosiesie ba bia ma wo soro se da achi wu a o kotena ho ti saa Christopher mu di akyira de bia mo se o musika no ukoji no na de komaso bi di ni achi ukotumu a Jesus mebe o sofo no so o mmeo eti de meka no obi amana ni na wo de na be kan de ne de me so maka na maka wi dada no medi ene abusua pani owusu aduomi ye mamu nyina mo ene hwe ne mo maremfi sa wo be subscribe wo be share no like na de wadwenche de ato ase de ama me enye ne kagya bie da achi bie be se hia